Obahi bebre na no poku are no mawa no asante kotoko no no so ne ebedi akon aboaboa ho etuo ne to na sakra aboa nkwa ye de etiri beto ho asem ne frititio efrititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato odmankoma ba ade oba asante kotoko kofo okon afrana nanom ye kon anu ohye Kotoko jemi bi okunfo ne ye ekun bia ebedi na ntiasie wom asante kotoko no no edina nkrofo ti di eti pimpim konfo hu bi bi onfa ni timpim duem ayen kwa asante kotoko bo afo akon na na sa etu no no aye kunu mado aye kubu aferi anasa wa be kunu be no to bring ponia anasa wa me dom ne ku yeah nana mo akona fa na fo me asadi o yeah nana free na fa na fo me na ya no osubuni akama bia kumodada Amangwe saba enera inyo animo abome bae animo abome bae animo abome Thank you.
Ọ̀dọ́ mi sí ògùn. Ògùn yìí náà bùsùn àpọ̀ ọ̀dọ́ ọbẹ̀ yìí.
aduanafoɔ sɛ manfoɔ magye nsa aduanafoɔ sɛ manfoɔ nsa retuo nsa aseneɛ nsa agona nsa asona nsa asikyiri nsa ɛkoɔ nansa agona nsa otumfoɔ sɛ tutu ɔtɔso mmienu nkwa so asantema nkwa so nana de yie nana brɛma yene madam ne fam adua na tra ne abrade na gye pepra nana so madam ne fam so ne wofa so obedi na de wɔso madam ne fam wisi atra ne abrade na ne brɛma yene otumfoɔ fra pakan a wo mo otumfoɔ ho ameni amponi twie ne adua na ba atra ne abrade a wodi jaba ye nana brɛma yene nana wusu ansa so ma sɛden nana wusu ansa nkrɔfoɔ de wase ne en bonyam ne asetena pa wo ne ne traye nana wusu ansa brɛma yene ma adamri famu birichia bo amansia be kwa bodom ama nana no nom dade abuam nana wusu ansa ojefoɔ be ma dia kwato be ma be ye bi no anye ni nyina abodom benkumhene ena wafratwe nana no twagyaadwo yeni abre yeda asan abo menkwa hwiabu abre wana na wusu ansa sasra kudamri fadue asuna wampre kwa nana wati kwati so obi anim nana wusu ansa wonko nso mu obi anyinam esabe na kwa ya krabu akawe odman kuma wo kradi ankwentene nyi kana na masna fo bejo mo abafie nana wusu ansa wonsin so mu waham esia na bredwane ayepemu ani asan wo esia dukata wura wadi asempa ne akyerebo wo wusu ansa sasra ku wo be madada kwajana na wudi adwene to won wati kwati so obi anim wati kompana afen wani mudia nana wusu ansa wo nana ne doso nana wusu ansa wo nana ne fiso wiafia kante nana ne wasaje fo moatia nana asuna nana wo mprepwa wona wakrabo aye mienu kwa do bi ni asuna wo be kwa bodom be nkumine wo manu madamri fa o wo fa se no madamri fa wo nua no madamri fa o wo yire no madamri fa wo yamfofo madamri fa o sika nankede jonkwa kabema pon checheku eduja sibrempon nana sabrempon kwadwa brasika pazolo ties elik motors afa boss kwa munyina abedwa mo abafie danso die nyame pen wo ye nana wusu ansa sika nchiu wona wo ma ye iron rods de ye dan be ma wusu ansa wo be ma mu wajana na wudi adweneto matari sa soloma wo kuma sese wawu amiedi abreho na wusu ansa sempremo sasra kusrada wo wusu ansa wonsin so nuaham sakatimpo bia yakuwa na asomebe wo pusu aduma ko ayeto nkwante busa wo wo shinti preko a wote abronti akoko wo propose prampa wo buadu ponko mu asuna na wusu ansa na nakase yine madamri fa o odi amuno na wudi adweneto kwajana na wudi adweneto na nakase yine se wanu one ne bedwuna bodom ho odi amuno na damri fa due be ma wusu ansa damri fa due ni amanuhunu na wusu ansa wawu amansa di awreho wo wusu ansa wo hwedi woni bie emu onya bie na wusu ansa damri fa due kansan fo ma damri fa mata di sasole ma damri fa kaseman ma damri fa wo wusu ansa teyi Bravo!
bema bedi akon ezi ye pani wose se yade ka we se yaduro pa na sa yale sana nke yade sawa ko bema so do akwa America ana se ezi hospitals ebuo nyina amu anya hoden na enso bema beye bi no ade ni nyina de nyame pen woye nyankopon wo bia mra odema no so obefre no wo mra na so ye wo mra na so ye na bedi akoso o ma adamrifa due ni amerehunu ezi ye pani bema bedi akona na kwa mi antwinua a wo firi be kwa abodom ko tua wo so o ma adamrifa due ni amerehunu
sleep there. Yeah?
Obahin bebre na no poku are no mawa no asante kotoko no no so ni ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra bo ankwa ye di etiri beto asem no frititio e frititio odmankoma ade no ya mfa anto de da na efrato odmankoma ba ade oba asante kotoko kofo okun afrana nanom yakun anu ohye kotoko jemi bi okunfo ne ye ekun bia ebedi na nti asie wo asante kotoko no no edina nkrofo ti di eti pempem konfo hu bibi onfa ni timpim duye ayen kwa asante kotoko wo afo akon na na sa etu no no aye kunu modo aye kuku eferi o anasa wa biwe kunu benu to bring ponia anasa wa me dam ni ku
Anasa wa me dam ni ku